Yeda munyina asesebre ne do nyina munya adaje na mohwaye ene so yeda foforo twede mpo nyankopon ede mai enu nti atena se ayede adosua ede ebremo na ne de ye besua ho ade no efa sabi ekwan a Euro Santa Hene na nsemu nsem bi ebeto abonte an Euro Santa Hene kase wote na nim onyam mu a sabi no ne na Santa mayehia na oka se woni asem ewo sabi ne court ema sabi court bi ni ho wo man mu a obetimi ana obasa atena asem no so ma no ayeyeda gise ne sekadwante ase oka sansem no nipa no mu pi sabi omofa na asem foforo ena eno nti atena se aye besua de di nti na nam so ma Euro Santa Hene e ka sa na sen na ya na Euro atena se na so wodi na asem wa sen ena sabi wode na niema nyina fa eya adusua de kese edema sabi na nanom a wonti akonya tuntum so wonyenkotie na asem ne mra ye ba na ede ho adusua ede aba to metu ni papi fu ama anye ye enya de am de bedwa ho ne no ane se John afutu de zakra ni pa jesen sohwe ti memra akonwa asem de wo biara ni ho ade am de beto so obetu aka so de ko ba bia transa na mebie ma no ma hwe na nokura su nyina aka na ya wo so ya santini John Oso ya santini na pa akonwa di no santihin sese na tie na so wo mpe na de ode kwa wo de kwa wi akoto no bua hefa na abedi hene no santimem hade santimem hade baby esikadwa mitumi kodro biara so ma manim meso anche me ma me mfa nhye onsa wonya hene na nye sika na edidi hene no ko ne do de hye mojam na edidie akonya ye odia so akonya ye odia na onni sika na so una nan mo pewa akonya no hwe wate eho ade no asema Euro Santa Hene kan ne yakwakotie no ena nanse mu nso se bimpanyinfo anase mpanyimu bi ekọ Euro Santa Hene na so omukọ hene na so no ohene saad epretu mu eka kwan a wofa so di asem a wo kire se wo twede mpo nyankopon ene se kadwade ne cha Santa man no sebi obaye no wo hu se ensem eda ho ne doso eno nti de nananom so ne daye no sebi wode beka ho no aboa yi pa eno ene sebi ebusuadua no omi nkotie mra na se de Euro Santa ne kam na minchichemu mra fom na me no mi yo ne yente ase ene so yeso ha de obaye de free una na ba bia akonwa na si free no jo hemu abesi onka ho ani aka chozo onka jo asimbie ni hopio na wato ho ase na ko baby ena maka che obia ze wo asem wa ahimfi bi okotua bribe mo obia ye kwa jo obi we dada feska bra metu ya kama enye nokre jo bedroom enima nokre no wo ma me anwo wa anwo bi ozi afrim ne jo do hina kano ne yakwakotia ba no kai se din no eye ma me Fauzia ye de wo hasa ya adesua mu eni ntade ya atani ade se be ye kase twitwie na hade madama udura hade wunya binti ha ne ya adesua nko a yamisha osada ne da o kan ho na ene de ye ba besua ho ade ne ye de kan de atomanim ye fa abusuadua na na se de nam so ema abusuadua baaye ai ka ho bi ma Euro Santa Hene asanta manyina ma na bodin de kan na bodin ahodo nyina ho ye King Solomon of our time no de ntia se de nsronko ne baaye no ene ye be hu ne nyina Ebra Euro Santa Hene se bi so se benya do be fra benya wa afia pem hanko ne de okononkunu ma wo bedi ne nua panyina de no obaaye ne na asantesem ana say ensasesem adehesem enkunya ho manso no ne doso na nya asem keto akra wani nto hene baaye no tipe so daye pa ene ofre na Santa man de to na Santa man nyina enimu se asem a sebi efasa ase ho efa busuan asem ho efa nkonyasie ho a sebi wo mode akokot no obi ankonko yimra esanse o nyina ya asantefo na wo nyina so hye won ne yemu na won hwe no won fa amamre ne amane akwaso na won fansi esi sansensa ase a won twe ho manso no won nanim de ode ma obia ene onim hye da obia ntamo ena adehye no nso so asebe mo ka adehye sam no nso won nanim abusua kra sabi omudi akonya bia ene de won de som no ene de omode ka wo mo ho baaye ene nti won nyina so tie no asopem eyi nsem ne nyina de ba fie ene nti de edi kan no
Ohene de abusuadua ebae. Ye kan abusuadua. Krobia abusua wodi so ade no eye abusua baako. Abusua menu entimi ni akonya baako ema no enyiye. Me kire se me kan abusua se akonya ye asonafo akonya no. Ekon na ni ntimi ma medi. Anaze ne nka se abusua menu ena won di akonya baako. De bia akonya ase bia no eye abusua baako ena edie. Ena abusua titiwu no nso so akonya bia no ye ka enkura asebie so sebie nyaado won eni amuafo so a omo no so omo antu ankotena baabia womo no so esumenya ene won aka ena sebie so sebie nyaado omo antu ankotena baabia ena titiwu no nso ebra asante ene denkirakon no ekon no achi na denkiraman no eboye no etukotena yefo achem asen ena afi nso eya adansefo no efa dodo na ebu won ketem ama won du wani kire asante enu nti won susu anu omo ewo ho no modada na omo deda omo amama yansa na omo ka omo ho abomu ate asante no nso so won nyina nso firi baabi ena sebi won betena baabi won te no na mpempini ana omutu bata penyina wodi won animu no eya no ye bema ebi mu nso ye ma oni na busua ne nua ma e ka no ho ne nua ba ma e ka no ne nua ma e ka ho ne ma e na wontu bata no na kane no nso no akwantu obi ani ho a se bi ombetu bata eya na se bi bosom nka wo mo ho bosom ka wo mo ho ena na ebi mu nso eya hafo enu nti bebi anam wo no ehonom ena won tatena ijomo ba omo bosom ka wo mo ho omo bedru baabi a sebi omo hu se hoye ma wo mo a na omo bo omo sesen a na panyine wodi omo animu no ono aye wo hene a wodi kan ena ebi wo ho nso so a asante sebi asante chichiri mu na denchirafo ne achemfo ne won aka no nso so abusua ne bi nso sebi omo so tu bata a won so ba asante mehemu no omo nso so ba omo wo baabi a sebi ohene kura omo kusi ne so na wohene no nso so de won wa ba bekire yero sante hene na yero sante hene ama ya ma omo baabi atena abusua ne nyina omo ba ya omo wa adwuma e ka wo mo enu nti oba na ebusa wo abusua ohene me ebusa ohene busa wo abusua wo kan wo abusua na afi nso so no adwuma a wo ye ti wo adwuma na wo ye no eno na ade ba besoma sante enu nti omo ahwe baabi e beboa wo na ye de ma wo se wo ya hani a ya kire baabi a bekwa kotena obetimi anya nam e de aba besom sebi asante se wo ye sebi betwani a ya hwe bibia bewa sebi abenimu nsuo na ede a obenya betwa sanse kan national boni ho na ye nsafu na sebi de ye paye enani na nyina no ye wo sebi amane bi wo hodoma ye de nsafu na ya entwemu enu nti wo heni a wokobo no so ene baabi a wokosoe ye no a ye de ho ma wo no ebi mo ho etukotena no ya na ebi mu de ye miensa ebi mu de ye nan enu nti mu kotena ho no mu wia wo ho no mu ana abusua foforo nso aye den aba na omo nso aba be ka mo ho na se echichiri kuro a ne sa enu nti sa wo ye de hia na sa wo hene sabie so sabie nya wo ba be ka wa de hyesem na wo hene kase kofo abusua dua bra na kire wa de hyesem wa abusua dua ne se de etitie ne wona na be ma sabi wodi wona na monim a mo firi baabi a mo firi ye eba asante memu no anasa mo firi baabi mo firi bebo mo sesen yo baabi a mo tie na wona na no wona na be ma no wone ne nua ma eka ho eye wona na ma no ene ne nua be ma bia na oka ho anasa ne ma wona na be ma wodi kan a wodi akonya no wona na ma esansese ya de sidwa wona na ma no oma wo ntoatoa so se wona na wo wona na kanso wo wona na otoso nan wona na kanso wo wona na otoso num ma wona na otoso num be wo wona na otoso enan wona na otoso nan ne ma wo mo e ma ombe wo wona na otoso miensa wona na otoso miensa nso ma wo mo e ma obeto wona na otoso mienu wona na otoso mienu wona na a otoso mienu nso ne ma wo mo e beto wona na
ansa na wo nana nso ne ma wo mo a wo maame ka ho wo maame nso asene mu mma eba besiw so abusua ni bi wo eno na ye abusua duana abusua ni bi wo ho no ma eya na wo fie nti bo hu sa adehyenwa no bo hu se ohani a wodi kan di ade no ne nua se bi ne nua ba ko ana mienu no ono mo wo no na se no bi wo ma mienu ana ma miensa e ma miensa nso na sefo no omo so awo ma be nan ana mienu omo so ase no omo so awo ma enem omo so awo ma mienu ana miensa sahaba be siw so eya na de ete ne se ono so awo ma enem mema saa na won so de ba na se asene mu mma no eye mma afamu no womo na se bi omo de adehyedwa no eno nti no se wo sesia de ba be siw so a wo ye de hyebrante no so a na wa kire eye wabusuadua eno nti ya na wo hene asem otaka wo so maame wo wanwo menim se wabusua wo firi mu no wo na na se bi odi kan kotena baabia moti nam so ma munyina mo baaye no ye ka se kan na wonni ho de na nso ubehunu se me na wo bekekere ha no mo obaaye no no nkwa na baaye wone ne nua no ne ba na ne nua ma no weewu sei saa de ba beduru wo so eno ena ye busuadua no etime no odi adanse se busua wo mfiri mu no ye de wo hyem ebeyeye obi beji sika de wa hyem na enso so wo ba enam se busua no mfiri mu ne ntino ye hyehya ye boba eyi wo firi mu ye wo mpempin de aba ye yi bi afiri mu emfato ho de amede ba no eye se bi Dr. KK Sapon ofenso adehyesem mu no ebusuadua no sebi so sebi nya do na nam se na Dr. KK Sapon na sebi ebusua no wonka ho ne ntino ehye mu busua no wonka ho ne ntino enu nti ena sebi ebusuadua no eyi ni mu dodo so bae ana se ebusuadua ne pii aba sebi yero sanchegina ni mu a ehwe mu no ebusuadua no eyi won efiri mu esan se ebusua wonka ho no wo ye dene wonka ho esan se wo nana a wo so free ne mu no e wo se hya ase free soro wa ansa na ba beduru so je se bia wo free baabi ene ye do be kan busua num na afen so ye tete wo ena nkonya ne bi nso so wo ho no ma eno we ene abusuadua no ena nkonya ne bi nso so wo ho no ma won toato aso mu no na nkwada anase nipa ni fie ho se nipa ni fie ho no mo a enam se busua kane na ye do ene ye deje enuanom no omotena sente no bekum na wi akonya no ye se be ye konafo akonya na nso na asonafo ne se be aduanafo aba betena wo nchen na aduanafo no so omosom no so efe enu nto omo hwedo a wo omo no omo mienu ntamu na se be omo de akonya na ye den e de amo omo se munni adehye no de akonya ne ma ahoho no timi edi akonya no emfie pii enu nti se koba saa na nanso omo de akonya no ase wo mo adehye no omo akonya ne yo omo de ankasa no afebu nsa na manso aye den aba ho akokohwede enso so de amane mu no oni afuo enu nti se okokoko ase kodidi a enu nche se kokoko no eni asase ni na eye ne dia amane mu no won wasabie so nsabie nyado yedi nkonya ma omo mo tena so no bra so won sa konya no koda bebie da na manso no wo mo na sabi eya na asante semu ne efre won akokohwede ena ebio wu nso no omampani dada omampani wudi kan Dr. Kwame Nkrumah na abreso no ohun tumia na asante wo ohun tumia na nananom wo enu nti no ofa sebu akwanso epamo nananom pii efri won konya so a wode akonya no ede ma sabi CPP amanyofo mpanyofo enti omuso bedi ade no emu bi nso kofa won anuanom anase won wofa ase no mo bedi mma adwa no san konya ne bi CPP fo mo bedi eye o mampanyi a wodi kan Dr. Kwame Nkrumah de ma omo tena so bi no ebi ne asuminya sabi asuminya hene a sabi wonya ne ba bi koi na nso asuminya hene de oba ye de akonya no sabi wosom asante esom ne yia wa ma na manyosem enwura ne mu enu nti sabre ne nyina mu yero asante hene ba ye no na sabi
akokɔhwedi anasa wɔn wɔn tete akonya so na akonya ne nye wɔn modia no na wɔn ɛdɔso ɛnu nti no oba na bɛka wo mpanyinsɛm akonya no ya na de yennim a ya adwene nkɔɔso no sɛ akonya abusua dodo o matena akonya no so no ɛno ne nkyerɛ sɛ sɛbi wɔn na yɛ de hye yɛwɔ nkonya no bi wɔ hɔ a yɛwɔ santehina ma akɔda baabi ɛda akonya no yira kodi ahɔhoɔ nsɛm mfie hanu ebi nso so mfie wɔ ha ebi mu mfie aduonum mfie aduonum ɛna ebi mu nso wɔ ha ne aduonum nkonya no bi yira paa nanso ɛnam abusua duana ɔhene de ba yɛ ntina ma yɛhu akonya no baabi ebi afiri bosom a sɛbi ɔmo de ka wɔn ho baayɛ baabi ɔmo de kan kɔsoɛyɛ baabi asese wɔn tie wɔn edin wɔn adwuma ɔmo yɛ ɔmo nana wɔdi kan ne nua mma a wɔka ho ne nua mma na wɔn toatoa so ba beduru sɛbi wo de hyebrante a wogyina bo nkuru no wo so ɛnu nti ɛna afei nso so yɛka yɛhwɛ asase fam no nso so a ɔhene sɛbi kane ne ne nyinaa asuo ahodoɔ ɛna ɛyɛ ahye ahodoɔ ɛyɛ ahye so ɛde ma nkura ahodoɔ mu ebi wɔ nso anan tɔmɛ ɛna wɔn de yɛ ɛhye ahodoɔ wɔn de to hye ahodoɔ de ɛde da sɛbi nkuru ntɛmu ɛna afei nso wasantehene asante ɛna ɛyɛ bredika asante ne di kan ɛfa surveyor no ɔyɛ broni na sɛbi wɔ sa toto asante hye ne nyina wɔde pila esisi hɔ no nti sɛ yɛka fula de a na wɔn sɛ fula pila esi hɔ a na ɛyɛ asante hye ahodoɔ a yɛwɔ santehene ɛfa surveyors na wɔn yɛ aborɔfo na wɔde wɔn nyinaa nam asante hye so eyiyi hye bi ɛda kurobia ne kurobia ntɛmu ɛnam sɛ asante yɛ ne de ana ɔno nso na kyerɛ baabi a obia nkɔtena na obia mo ne sesen na sɛbi wɔn fa nsom ne nti no ɛna nam so ma sɛbi onim hye ne nyinaa nti bɛ a yɛwɔ santehene ɛtoto yɛ esiesie ɛma obi ehu ne hye obi anya nasaseɛ sɛbi ɛso sɛbi nya do sɛde esitiɛ no nkuro ne bi wɔ hɔ no mo yɛ akofoɔ ɛno nti ɔmo kɔgye nsase bi pii ebi mu wɔn nso so asɛbi na ɔmo ɛyɛ akɔmfoɔ ɔmo si faako ɛna na ɔmo ɛyɛ bisa ebi wɔn nso so a ɔmo bɛbɔ ɔmo sese no sɛbi ɔmo de ɔmo som nko ha ɛna na ɔmo ani wɔ so a na ɔmo som ɔmo anyo ɔmo agye sɛ ɔmo ko apɛnsase bi ayɛ dɛ ɛde aka ɔmo ho ɛno nti na wotumi ho sɛ ebi mu nkuro ɛdɔso ebi mu nso so ekuro no ɛyɛ ana ɛyɛ ketewa bi ɛno nti saa ohu wabakɔsɛm ka wo mpanyinsɛm kyerɛ sɛ nti a nkuro ne nyinaa de ɔde kan de ne kɔtena hɔ nkuro ne nyinaa sɛ de yɛsiti a na ampa yɛwɔ santehene hu sɛ wo ɛna sɛbi kuro ne yɛ wo de a na emom no nyɛ sɛ bi a wonim na ɛsan sɛ wote akonya so a ɛwɔ sɛ wohu mpanyinsɛm na wohu de nti a sɛbi agapade a wo nananom ɛde ahyɛ wo nsa na de nti a ɛhyɛ wo nsa na kwan yɛ fa so a agapade no ɛyɛ dɛn ɛbaeɛ ɛno nti yɛwɔ santehene totoyɛ ɛma adehye no mu pii sɛbi asomdwie ba santemɛmu no ɛna nam so ɛma yɛma nananom ɛsa ma wɔhena bodin de kan na bodin ho a yɛfɛ no King Solomon of our time na ya na anika sɛm ne sɛ obi ani hɔ asɛbi sɛ wɔde n'asɛm okɔ a onhu sɛ wɔkɔ no obedi bem obi anim sɛ wɔkɔ obedi bem na ade yɛ anika sɛm wɔ yɛwɔ santehene ne kɔɔto ne sɛ so wɔtena ase na nim onyamu na so wodi asɛm a asɛm ne ba na sɛ wɔde ma committee anaasɛ wɔne na tena na nim onyamu no wɔka asɛm no a wɔka wie a wɔto asɛm no ɔmo oba na ɔbɛbɔ nkuro mobɔ mu nkuro nyinaa wie a mo wɔ adansefo a mo de adansefo aba adansefo ne ba na bedi adanse a cross examination na ya na ehu sɛ ɛkɔ so wɔ court no yɛwɔ santehene ahemfie ɛnyɛ nananom na bɛ cross examine mo a mo twe manso no mo ankasa na mo wɔ nsɛmbisa bi a mo busabusa mo ho na mo busabusa mo ho mo busa mo ho na nananom so yɛ de ɛtwerɛ ebusuadua no so wo de ba ɛnyɛ wo nko an kura wo sɛ yɛ asanteman asɛm na wo ka anaasɛ ɛyɛ kumase asɛm na wo ka wo bɛ print ɛyɛ sɛbia so sɛbia nyado ebusuadua no ɛde ama nananom nyinara
eno nti wo ka wo nananom asɛm aba besi wo so no na nananom so yɛ den ehwem sɛ yɛ asase a eno so saa ɛna wo nkrata nso a wo de bedi adanse a nkrata wo de bedi adanse fansa asesɛm ho fa wade hyesɛm ho no eno so ba wo be print na eno so nananom nyinara wa mo bi eno nti wo ka no omo so hwem yewura nso hwem ɛna obia nso so ɛhwɛ wasɛm a wo ka ne de watworo no sɛ yɛ pa wo wi a mabɔ mu nkura wi ma dansefo nyinaa ba ma wie no ansa na yewura santehene ato asɛm no de ama sɛ bi nananom nyinaa kyerɛ wo madwene wi a ansa na sɛ bi kyamehene anasa kyampanyini ɛde asɛm no de nananom nyinaa ka yɛ no ɔde abɔ hene ɔde bɔ hene wi a ansa na sɛ bi wɔhene mfiti prɛkɔpɛ mfa na no ntoso waka kuro na ɔmɔtwe ho man so ade hyesɛm no waka ho ade hyesɛm no waka baabi akuro no sɛ bi na bɔseɛ bosom a na ɛka ho de ɔmo de bɛsomyɛ sɛ yɛ kon na akonya wa kyerɛ sɛ yɛ kon na akonya sɛ yɛ aso na akonya wa kyerɛ sɛ yɛ aso na akonya na abusua foforo mu bedi bi no sɛ bi ɔmo yɛ ayokofo anaasɛ ɔmo yɛ agonafo a wɔhene akyerɛ di nti a agonafo no ɛyɛ den ebenya akwan bedi akonya ne bi wɔkyerɛ wi a no akyerɛ agonafo no nso ase wɔkyerɛ wɔn nyinaa se wi a ɛnya mmemmemfe so na wɔma wɔde agye atomu na nso so wɔkyerɛ mu a wankasa no woyɛ mu hyew mpo sɛ bi yɛwɔ santehene ennim wɔ saa wɔkyerɛ ne nyinaa wi a ansana do wɔyɛ ade ase ankasa no sɛ bi wɔde akonya na yɛ den anaasɛ wɔde ama ne sɛ wɔn na di bema akonya no sɛ bi wɔyɛ de hyia akonya ne ɛda wɔn afie na wo wi a sɛ bi ɔmo twen manso no nso wo mu a ɔmo fo wɔka wɔn mu nyinaa bom na watu wɔn fo sɛ wɔn kɔtena se asomdwem no ɔmo mfa nkyekere kuro no ɛno nti yana mpempe ne sɛ akonya no sɛ yana mpanyinfo ni ho a meka mpanyinfo a na mekyerɛ sɛ atena nkonya ni ho a wɔn wɔ no ɔmo twen manso no sɛ abusua no ɔmo timi yiyi ɔmo mpanyinfo no mu bi ɛma sɛ bi ɔmo bɛka akonya kɛse ɔmo bɛka sɛ bi ɔmo bɛyɛ asomfo ɛde som akonya tuntum no ɛno de sɛ wɔhene tena se ka saa nsɛm nyinaa de nabotre ne nyansa sɛ bi ɛso sɛ bi nya do nabotre a Nyankopɔn ne nananom de adom no sɛ bi n'ani so ade hunu ne sɛ de wosi ehunu ne yɛma fa de esi ne no wɔhene de besi kyerɛ no ɔka ho asɛm kyerɛ yɛn ne ɛna de esi nnura no ɔka ho asɛm kyerɛ yɛn ne so wɔtena se a ɛno de sɛ wɔka ne nyinaa awia sɛ de ebufuo tie bia no ɛkɔda ɛma asomdwe yɛ den ɛba ɛno nti ɛna ɔhene ka sɛ wodi asɛm wia kɔɔto bia ni hɔ ɔbɛyɛ den obetimi atena so ɛsan sɛ de wosi toto ne nneɛma esi tena se di asɛm ɛma obia kwan ma obia kyerɛ na adwene ɔmfa hu nhyɛ obia mu oba wodi kan ka kyerɛw sɛ bi ɔkyama ka kyerɛw sɛ ba waba no yi hu bia firi mu ne nya abotre ne kyerɛ wo nsɛm mu ɛma yɛwɔ santehene ɛne nananom nyinaa ɛnte de wo ka no na wo wadansedeɛ bi nso a wo de aba ama bibia akɔso ɛnam sɛ ɛyɛ abotre kwan so ne nti no ɛno nti na ma wɔhene kasa ɛno nti na abusuadua no yehu no nti sɛ wo yɛ de hye a ɛntwɛn ɛma sɛ bi wakonya ntɔ ansa akakɔ hwehwɛ sɛ bi wabusuadua momyɛ mpanyini na yɛnsua mfi mpanyi hɔ ɛsan sɛ wo yɛ de hye a ɛyɛ wasɛdeɛ sɛ wohu mpanyi nsɛm na wohu ukura bakɔsɛm na wohu senti a mofiri baabi a mofiri ɛbɛtena baabi a motena sɛ wo yɛ asanteni na wasantesɛm ho hia wo de a wabakɔsɛm deɛ ɛni kwan sɛ wɔtoto no aseɛ ɛno nti King Solomon of our time akyɛdeɛ pɛ otwe dɛ mpo Nyankopɔn de n'akyɛyɛ ɛne ɛwɔ asantehene a sɛ bi wɔnam asanteman so aba wayɛ nhyirade ama ɔman Ghana nyinaa ɛne de yɛsua yɛni megye de yɛ sɛ w'ani agye ho kae sɛ ɔbɛ subscribe no ahyɛ ama afoforɔ nso so anya bi ahwɛ nyame yɛ adom a yɛbɛhyia makra mo